Abusua kame akɔyɛ sɛ Ghana mɛmo ha se anaa wiase afa ne nyinaa sukuu ana yɛbɛka ne sɛ ɛdi mu papaapa yie. Wokɔpɛ adwuma koraa na yɛbisa wo sɛ wo certificate ɛwɔ hemfa na ɛno mu ana alɔyafoɔ a wɔwɔ Ghana mɛmo ha sɛ wɔn nyinaa wɔfa nteteɛ mu a ɛyɛ sukuu teteɛ na ɛno mu ana mmaayewa ne mmeranteɛ, maame nom, papa nom a wɔn nso wɔn ani gye ho sɛ wɔn ba kosua yɛnka ne sɛ law nsɛnsɛm yi, yɛbɛka ne sɛ wɔkɔsua adeɛ de afa mmaransɛm ho a ɛwɔ Ghana mɛmo ha sei no, ɛtumi abɛyɛ lawyer ne judges ama ɛwɔ Ghana mɛmo ha sei no. Ɛndra ana na wɔkyerɛ wɔtwerɛ wɔn nsɔhwɛ na kyerɛ sɛ entrance exams na yɛ mpanimfoɔ de amanebɔ ɛbɛto dwa sɛ ɛkame akɔɛ sɛ paper no a wɔkɔtwerɛ no ɛleak yɛ, na kyerɛ sɛ paper no nkurɔfoɔ bi koraa adi kan anya dedadadadada ansa koraa na paper no wɔbɛ ɛhyɛ aseɛ. Ɛno tiɛ nam so ɛma wɔtu paper no ɛhyɛ da ɛno ano dana. Nanso mpanimfoɔ de nsɛm foforɔ abɛto dwa a wɔakyerɛ mu akyerɛ sɛ ɛkame akɔyɛ sɛ sɛ paper bi bɛ leak deɛ ne na ɛkyerɛ sɛ mfiri abɔnten daabi, ɛyɛ inner being ɛyɛ ana saa nneɛma no a wɔyɛ no ɛyɛ ana wɔn put a stop to it. Kyekyɛ yi ɛne nsɛm bebree ɛna ɛto dwa. Yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie ɛmbra. Deɛ yɛdi kan nya no nteɛ no, na nka ɛwɔ sɛ nnɛ nsɔhwɛ twerɛ no ɛba so nnɛ wɔ berɛ a na abɔ anɔpa 9:00. Na ansa na anɔpa 9:00 bɛbɔ no, na yɛnya no nteɛ sɛ nsɔhwɛ no ɛho atue, ɛho atue. Afei ɛba abɔnten ɛma ɛbɛtɔ odwa kyerɛ sɛ ayɛ nokwasɛm sɛ ansa na nsɔhwɛ no bɛba abɔnten koraa ne nsɛm a ɛwɔ mu no bi apue abɔnten ama nnipa bi ahunu nsɔhwɛ no nsɛmisa yi ɛwɔ mu ne questions a wɔbɛbisa no nyinaa deda. Wei ɛnam so ɛma mpanimfoɔ esi gyinaeɛ ɛkyerɛ sɛ ɛnɛ da yi a wɔberɛ a dɔnkɔ abɔ apɛ mu no ɛna ɔde nsɔhwɛ no akɔ akɔhyɛ, ɛsiane sɛ mpanimfoɔ a wɔn mo ɛwɔ General Legal Council mu kɔnhyɛmudie ɛna osi gyinaeɛ kyerɛ sɛ ɛneɛ nsɔhwɛ no wɔtwam wɔtwerɛ no nnɛ wɔberɛ a dɔnkɔ abɔ apɛ mu ɛna wɔbɛtwerɛ saa nsɔhwɛ no. Na saa nsɛm yi no akɔ so a ama seesei no wɔkyerɛ sɛ afe atwa mu no adesuafoɔ bɛyɛ a hɛn 99 bi yɛ na ɛwɔ sɛ wɔkɔ sukuu wɔn nsɔhwɛ no ankɔ yie ama wɔn ɛho nsɛm sɔre bebree. Ɛno nti wɔeba no sɛ yie no na akɔ akɔyɛ ɔhaw. Ɛno nti na yɛn nsa ka wɔ panin no a yɛne no edi nkɔmɔ no. Ɔpanin, yɛdi nkan no, wote sɛ exams no aleak no, sɛn na wofa no sɛ obi a ɔyɛ president ɛde ma Ghana Law Students Association? Mepakyɛ meda ase sɛ wama me kwan a me ne wo kasa. Na wei yɛ biribi a yɛtaa ka sɛ ɛnsɛ sɛ yɛsosɔ so. Examination no, yɛaka sɛ ɛyɛ biribi a ɛtaa si sɛ biribi bɛ leak. 2 months ago, ɔmo twerɛ ɔmo civil procedure, I think, ɛno nso leak yɛ. 2018 exams no nso leak yɛ. Ɛleak yɛ no, mekae sɛ ɔmo ma ɔmo 2 weeks na ɔmo twerɛ supplementary examination sɛ ɛsiane sɛ leak no nti, 2 weeks time na ɔmo kɔtwerɛ nsɔhwɛ no so bio. Adeɛ ne sɛ wɔma nkurɔfoɔ ɛyɛ desperate bebree sɛ ɔmo hiahia mo sɛ yɛbɛsi bia mpɛ sɛ mekɔ school a, nneɛma bi sei no ɛbɛtaa si because ɔbɛyi any means na ɔde anya information anaa fila so ɔbɛtua o, sɛ ɔbɛyɛ den o. Adeɛ baako a mentumi nkyerɛ ni sɛ ɛyɛ negligence on the side of the IEC anaasɛ obi tuaeɛ na ɔgyeeɛ, ɛno na menim. But yɛka ne saa so a, ɛkyerɛ sɛ IEC no koraa po wesan sɛ wei mo kɔ so no, they don't wonni capacity a wɔbɛtumi de handle legal education. Nti yɛfii sɛ ɛyɛ biribi a ɛta kɔ so a ɛnyɛ ɛyɛ biribi na yɛ condemn. Adeɛ baako a yɛfrɛ ne sɛ security agencies no ɔmo investigate na ɔmo nkɔ hu aseɛ deɛ ɛkɔ so. Even while we do that no, yɛfii sɛ ɔmo mbie legal education mu na saa desperation na ɛma weinom nyinaa ba no mfiri hɔ. Ɔpanin ni ho ɛyɛ ne sɛn ma yɛnyɛ ɛho nteaseɛ sɛ o exams aleak, yɛatwerɛ, yɛapass, yɛkɔ implication no ne san ɛsiane sɛ deɛ yɛka yi kasapɛfmonline.com yɛ publish ɛwɔ online sɛ yɛsosɔ so sɛ yie a alɔyafoɔ a yɛtete wɔn ɛwɔ mɛyi mu no, wɔn certificate a ɛkura wɔn no ne mu duro ɛwɔ wiase afanan nyinaa mu no, sɛn ɛna ɛteɛ? Ne duro deɛ, as we speak, yɛka no sisi a deɛ ne ho ɔden ba sɛ yɛtaa ma nneɛma bi sɛ ekokɔ so a, ɛbɛma n'ahoɔden akɔ fam. Ɛnsɛ last year no yɛka kyerɛ yɛ sɛ nkurɔfoɔ 10 deɛ ɔmo antwerɛ nsɔhwɛ no so, yɛde ɔmo awuram ama ɔmo yɛ lawyers. Yɛfiri hɔ no and ngyina hɔ, yɛde law bi baeɛ a anka ebi 9499 students no, ɛno so yɛko yɛ na ɔmo faa ɔmo. Sisi a so 2 months ago, exam ɔmo kɔtwerɛ so IEC a leakage, ɛno so atwam. Sisi a yɛka sɛ wei nso leakage. Now the problem I have ni sɛ nkurɔfoɔ bi afrɛ me afi school hɔ po na ɔmo ka sɛ yɛn find a way ni yɛn boycott exams no, because psychologically ɔmo adwene mu no ɛɛ ɛɛ ha ɔmo sisi a they are going through some trauma. Esan si yɛ move time no efi 10 akɔ 1, ɔwɔ ne bi yɛ, ɔwɔ ne ba bi ti baabi twɛn no, ɔyɛ sɛ ɔkɔfa ne ba wɔ school ne saa no, nti ɛmɔ mu nya adwene pampo ɛntwerɛ nsɔhwɛ no. But IEC fo a menim ɔmo no deɛ, ɔmo pɛ no ɛna ɔmo yɛ. Na ɛna maka si so no, yɛfii sɛ ɔmo nni what it takes to run legal education. The only thing ayɛ sɛ ɔyɛ sɛ ɔmo yɛ ni sɛ ɛyɛ sɛ ɔmo biem ɛma nkɔlaa sɛde mepɛ sɛ mekɔ school a, metumi kɔ school. Ɛnsɛ sɛ yɛ didi sei na yɛnhu deɛ ɛkɔ so no. Wohwɛ sɛdeɛ Independent Examination Committee ɛwɔ General Legal Council no mu yɛ no a, mo a moyɛ adesuafoɔ ne mo nkabom kuo ne adeɛ no, mohunu sɛ asa akɔyɛ sɛ military training bi gidigidi, adeɛ no ayɛ huhuhu bi saa? Ɛɛ, saa na ɛte saa na asɛ ɔmo ayɛ no, sɛde ɔmo nkasa po, woka asɛm a ɔmo nkasa ho, ɔmo ana ɔmo tu ɔmo ho fo. Ne fi sɛ adeɛ bɛma change n'aba no, yɛhia political will. Ɛka political will a, sɛ obi a ɔyɛ executive te sɛ bi a president bɛka sɛ deɛ mpɛ sɛ meyɛ no ne ABC, because president na appoint attorney general, ɔno na appoint chief justice, nti ɔka ɔmo bɛtie no. Sɛ political will na mba a, yɛbɛnya nkurɔfoɔ kakra bi a wɔn bɛpɛ sɛ wɔn bɛ control legal education, and that is what is going on, because debi a wɔn de yɛn kɔ ɛkɔkyerɛ yɛn asase bi sɛ wɔn build legal village, wɔn kɔkyerɛ yɛn saa mfoni no wie a, ade kye a na nkurɔfoɔ no nyinaa firi hɔ na ɛhɔ efu. Nti asɛ wɔn nhyɛ da ni adwempa ɛma nneɛma bi sɛ wɔn bɛbie legal education no. Ɛno na ɛha yɛn no. Wɔhwɛ nsɔhwɛ ɛne requirement a wɔde to mu, te sɛ mekɔkyerɛ nsɔhwɛ a, mmea ma kyerɛ me nsɔhwɛ no mu hu sɛ ɔmo de two ɛka three ho atwerɛ five na ɔmo kyerɛ two a, mitumi nka sɛ ɔmo calculate ne foforɔ. Script na mmea mo kyerɛ kora mi hu adeɛ na ɔmo hyɛ so de ma hwɛ me paper no mi hu, ɛna ɔmo sɛ me accept wei without questioning them. Then adwempɔ na ɔmo wɔ a ɔmo de twerɛ requirement bi sei sɛ mi ndi so. Nti mi fi sɛ problem no ebi fi ɔmo bebree naa, actually fi ɔmo. Nti deɛ ɛsɛ ɔmo yɛ ni sɛ yɛn po yɛnim problem na yɛ akyerɛ ɔmo take decision ana ɔmo take steps na ɔmo solve problem no. Ɛnyɛ yɛn students na yɛbɛ solve wɔn problem no, nti na yɛde ɔmo esi hɔ. Nti sɛ they should do the right thing and then we can go forward with it. Ɔpɛni, yɛ da ase. Nso mi da ase sɛ o gyɛ mi. Adehyemamani a yɛte yie yi ɛyɛ president yi a wɔda Ghana Law Students Association no, Owura Asare Hassan, ɛna ɛte n'ano di sɛm no. Na ɛnɛ yi no, wɔn a esu ɛwɔ man Ghana mu ha sɛ de san sɛ mpanyinfoɔ sɛ wankasa otiri ho a yɛyi wɔ ibɔ na ebi a na apɛ pɔnko jones na yɛtwa wo san santo santo nso deɛ nwansena paa na ɛbɔ otiri ho. Na ɛyɛ Vehicle Dealers and Asset Union of Ghana panin paa wɔyɛ chairman dɛ ɔna no, Owura Bernard Ntrakwa, ɛna nɛ wɔkasa sɛ ɔkyerɛ sɛ ekuo no wɔn wura ho paa, wɔn yɛ very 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 so kom adan wɔn kyerɛ sɛ aban ba yɛ 2019 na aban from na ɔno wɔn ti tu man na wɔn kyerɛ sɛ okay, aban ate. Abusua University Foundation ana ase ase na de dwumadie ɛsɔ mo ɛwɔ Attention TV so. Ne number ne 0548302985. Aha ana mede mo bɛsi makra ho.